wakamfo abakosem no omusuakuo ene nton na abusuakuo ne de oto anan no ko enafem mekire maami afem enu nti wakamfo mu no odi na ade sanso ne nton ne de oba anan ko ejafem enu nti abofra bi obepie mu akamusuakuo nim no obone senton na nton no ebi ne bosompra bosomakom bosomafram bosomdrobe bosomafi bosomsika bosomkrete bosomkonsi bosomuru bosomayensu ene bosomketia yensu amusuakuo ene nton yi ho abakosem Saudra kamemu a owa kuku a waka won ho abomba ko na sai kuku nim no omo moja omo abusua puduo ene nton na moja no ne adehyebusia anasa adiadifo na abusua no ne akuku a ewo kronim na so obedoso a ofre won puduo anasa abusua puduo na sai musuakoi etrefri kronim kopiemu omanim etraso omanim a ofre ne nton na sai musuakoi anasa nton ebi ne aduana asona agona bretu ekona ayoko asenie eni asechiri sai musuakoi anase nton na se wudura kan mamu a owo na akamfo ne bini asante fante akwapem achem akwamu kwawu wasa bono nzema eni nkronum bia epiemu Ivory Coast kronim na akamfo musuako no eyenwotwe mekire 8 na nso so opiemu asante mamu a onde eyenkono mekire 9 esane se ayoko abusua no wachemu mienu a ofre baako adako na sai musuako we nyina wo na krabo anase na cheneboa enu nti so ofa aduana oye knaman a ejetu ya na no so ofa asona oye kwakwa adobi agona eye ako bretuo eyetwie anasa sebo eko na eye eko ayoko anasa oyeko eye okodie asenie eye apan asachiri eye pete yemfa musuako yi baako ni yensu ya won ho abakosem yensha semfri asona Sana nanum ya abakosem kyerese won chifri ni patuntum asoye bekire Sudan no free honom no obepie mu Ghana ahinianim bekire de Ghana Empire wa afi wo ha etoso dumiensa no mu no bekire 13th century nebra Mali ahinie ne sori ye no obegu Ghana ahinie no enu nte manananum dwane free amanfo yeso tuto mu abepie mu oman bia ene ofre honom bono manso ne kura nananum di kan be kyekire ye no ofre honom kraku enu nte se wo hu asonani na se wo chia ne se akuna enu nti se ya anadwo a ochia ne se memawadwo akunana na wajeso ya akudonto na omo akraku no omo ntam tete enu nti afa odi kan te won ho efri kraku no eni wofre won fantefo na saa nananum ina kanifo miensa ne dan ano a odi free honom na baako ni obruman koma odapajan ene oson na nananum de wani kira na afofam nante ya kopie mu obiaye bia ochichiri krona eni wofre honom mankesim na nananum bi nsu tu free kraku honom a okopie mu adanse ya na wa asona abakosem mu no eho na ohye won abakosem asefri na saa sonafo ya abakosem kyerese won nana na oda wano ene aso a obade na wotena biaye a ofre honum adanse kokobiante na saa biaye na eho ye bodan a tokrudem eho nanananum yite edrumre bi no nananum pie fri bodan mu ba bonten be chichiri won kro na abakosem kyerese bra o pie no na aboa owo ne di won animu kan mekire snake eno na omofre no asona wo no na bra o pie fri bodan nim no ombehye aboa anini ananse kwakwa adobi a na omo nso di osebo ehia nananum enu nti asona busua mu no omode anene beka wa akrabo aho na nananum firi kokobiante no omokokyekere bia ebia ofre honum akurufrum na omonum no omontem tete ya ebikotena ebu akwa mekireche bia ewo ochimemu ebikotena denkyira ofenso ene ejoso na denkyirafo no omo na ekire omutukotena asante beposo ene adwura na nanaso a obade ene ma owo omo no baako ne nanafro benchia na namponsa akwatia na na abenaboa na namponsa hinasa eni nananya nwa na nanamponsa hinasa na sefo ne kochichiri omaya ofre ne ejoso na nananya nwa sefo ne kochichiri chebi ewo chimemu oma ne chichiri akuapema kropon manson kwanta eni ebu akwa ewa santimem no momoko denchira omutu free hono oma sefo ne be chichiri kumase asafo beposo sehwiyoso brakwa ewo mfimfin mantemu bekire central region kumase breman esikuma breman ejura eni atebubu na aka nananum asona musuako
nyina bomu a enkura ochichiri yenie chebi ofenso ejoso ekuyapema kropon achema kropon tuase achema brim adanse akrofuom beposo ewa asantememu onwe oda ho asotwe manson kwanta bonyure tanodumase abrankaso anyinasu feyase konongo odumase manso atwede achema agogo nnuaso apenkra edunku odumase domiabra dominase denyase oda ho chrebuom kumase asafo apianim kote antoa krobo senchi adadentem adedesua manso asaman sehweyoso brakwa esukuma breman mankesim ejura atebubu tiabodom brekum kato hwidiem ene nkronum bia eka ho na nananom asonafue abakosem kyerese se wohwe won abosu a oye nkrofo a won ho ofeyi eno nti obo won mrane se osonani a netikote se obianim na ahwe nananom asonafo a oye nkrofo wa kokoduro yie empo won ma no wa kokoduro chen won mema no esane se asonafo ma na edi akonwa ma na yeyi ase okọ ochima abakosemu a owo hima kokodurufo bi a no ofreni na nadoku a ebi so okọjoso abakosemu a owo hima ya asantoa anase oba ya asantoa na sa ohima se wo kan sante abakosemu a untumi nyini mfrim esane se bra oche sante hini prempa odikan no sa ohima ni di asantemanim ene obroni kokọ ekokonye ebi so okọ ofenso abakosemu a ohima afrane wa ebra ya asantoa ntokwa ne koso no ono no oba odikan tutu enu nti se oni asonani ba hia hweye no ankosisi no friso omo akokoduru na okan ho ofenso dia akama mu dia asonafo no obi anfa won ho ntoto wo mu nananom ye nkrofo bi a on ho ofeyi asonafo mema nso akokoduru a ode won ho ba afodie bebre ehimfo ana omo akokoduru wa asantememu no ba ko ne nanadi kopema no ye dwosohene ono na de no ho ba afodie ma otwitwa ne nam topetin ye ebra asante eni denchira ekọ akon no ba ko nso ne nanawi afia kenten ono na asantema ekọ wosa okodi nkunimu adinkra kakariso a otwa ne ti na ebra oba ne ti ni friton so ma eyiraye saa na ni dware ya konso na se ekohwehwe tiri no se ye ka asonafo ho asem dia akokoduro mensem eni ahoofede omukutabi yefri asonai yenko bretufo ne so anase bretu abusua no na nananom bretufu ya abakosem kyerese bra nananom akamfo no muntem teteye no omokotena abia bi a ofre honom asuminya asanteman so na won hina no di won anim eni na na asia magu ahia na nananom ofre asuminya asanteman so no omokopi mu adanse ahensan eho na nananom tena ye ekyekere omoman nyina wieye na nana asia magu ahia no ne ni nuanom ne nam akwantu nim baako ne nana kwatema amrongo nana konadu yi adom eni wo munua ba makojo atweneboana na saa na yabakosem kyerese sebi no ye yarefo mekyere bafan na bra omoto onom no mentimi ho ase ba anuanu mienu emantem nana kwatema amrongo eni nana konadu yi adom mantem ewi akyere ne mansotwe ne mentimi ho ase ne koya akoka na na esi amagu ahia ema eno ntina na esi amagu ahia ne ma eni wona wota na kyin nyina no etukotena bia bi a ofre honom odaso na nana esi amagu ahia wona sefo eni asante mampon na nana konadu yi adom asefo ne kwakyekere kwawu abini oma na kyekere bukuru a ekokyekere sekyere jemaase na nana kwatema amrongo asefo ne adanse ayase achemu anchi eni achem kwa abin na emomopani a odi wanim eni asante mampon na nananom bretufu wo munkronum bi ne asante afijase kofodu afijase behinase jamaase adanse ahinsan apa adankranya emprem moafo domiabra abontem baro chechebiase brode kwano ofonase asenemaso edujan donyina yonso tewbabi denchen bedumase edubinso kese atasamanso jamaase chechire agogohwediem kwawu adobiase ene nkronim bia eka ho na sabusuan ofre won otwidan abusuan na nananom aka musuaku a eya sechiri eduana aguna ekona asona asenie bretu ene aweko no saudra santememu a aweko abusua no wache won homu mienu a ofre baako adako na woni abusua oditumi wa santememu esane sesikadwa akonwa no oneteso na sei na wa bakosem no ehyaase Yes, my friend, we have a
abakosam kyerɛ sɛ ɛbra nananom akamfo ni bepie mu obono manso no omuntem teteye na nananom ɔweko anaasɛ aweko abusua na wɔka ɛkɔ na abusua no ho ɛno nti na nananom akyiwade ne sɛ obedi ɛkɔ mekyerɛ buffalo anaasɛ buffalo na nananom akwantu wɔ tutenamu no okopie biaye bia ɛkɔmkɛse ɛto abusua nanam ne saa nti nananom abɔmɔfo a no wɔ abusua ntam ɛte wɔn ho gu ponim sɛ ɔkɔhwɛ sɛ obenya ramunam anaasɛ aduane abrɛ wɔn manfo a nebra wɔnam ɛponimu hwehwɛ no okopie aboa ɛkɔ so nanam ɛkɔmani brɛ ɛne wɔn manfo yawa no wɔ famu nti no okumaboa no nanam sɛ aboa ɛkɔ ɛyɛ akyiwade ma ɛkɔ na abusua no ɔde beduru yɛ no nananom bi ampene so sɛ ɔbɛwe aboa ɛkɔ no esane sɛ ohun aboa ɛkɔ sɛ ɔyɛ wɔn abusua ɛno nti nananom a ɛwe ɛkɔ no ɛkɔ na abusua no ɛte wɔn ho firi wɔn mu esane sɛ odi wɔn akyiwade ɛno nti ama nananom ɛkɔ na abusua no bɛfrɛ wɔn a odi akyiwade ne awekɔ anaasɛ awekofo wɔn a odi ɛkɔ ɛno ne abusua aweko anaasɛ ɔwekɔ abusua edi ɛkɔ na ɔbaa pani a no odi awekɔ abusua n'anim no ɔfrɛ no nana ekuru ɔno edi abusua n'anim efiri adanse ebepie mu wɔ asuom na ɔwɔ ma mienu a no ɔfrɛ baako nana yita ɛne nana nkyaawa nyame na nana yita bapani a odi kan no n'asefo na bɛkyekyere ɔwekɔ adakɔ a ɔyɛ nsuta abusua no na nana nkyaawa nyame asefo na bɛkyekyere kokofu ɛne kumase ɔwekɔ nansa na nana nkyaawa nyame asefo bɛkyekyere kokofu ɛne kumase ɔwekɔ no ɔbaa pani di ne manfo yi firi asuom kɔtena biaye bi a ɔfrɛ hɔnom bɛtenase ɛwɔ akyemfa mu hɔnom nanam sɛ ɔyɛ wɔn adwen sɛ ɔntena saa biaye ho nti no ɔto hɔnom din yesi hakwa anaasɛ siakwa ɛno ne kuro a eni ɔfrɛ hɔnom asiakwa na abakosam kyerɛ sɛ nananom atena tu mu no ɔmo kopie biaye bi a ɔfrɛ hɔnom asanteman so a ɛwɔ asuminya na nana nkyaawa nyame ma a ɔwɔ wɔnie nana twem ɛne nana ntwi a ɔka wɔn ho bɔ mu edi aweko akonnwa no ɔwɔ nana kwa bia manfi ɔne bedi ɔweko abusua n'anim ɛbra ne nuanom panimfo twem ne ntwi efiri hɔnom no ɔwɔ nana pinaman pani ɔne bɛyɛ kokofo hima a odi kan na saa ɔhima na sefo ne asantehene ɔsɛ tutu a odi kan ɛne nana otia kɛntɛn na saa nanan ɔne yi awekofo ne efiri kokofo ebepie mu ɔkɔaman a ɛkyerɛ bɛda ne kumase na nananom adakɔfo no ɔmo ne awekofo ne nyinaa yɛ abusua baako na abakosam kyerɛ sɛ ɛbra na nananom yi nyinaa nam wɔ akwantuo mu no ɔmo duru biaye bi a ɔfrɛ hɔnom ɔda so na nananom bi yɛ wɔ adwen sɛ ɔbɛda hɔnom agye wɔn ahome ansa na watoa wɔ akwantuo ne so na wɔn a waka ne ɛtoa wɔ akwantuo ne so na wɔn a wɔtoa wɔ akwantuo ne so no ɛfrɛ nananom a ɔgye wɔn ahome no adakɔfoɔ wɔn a ɔdaayɛ ɛma a wɔkɔgyaa wɔn mo ɛno ne adakɔ ɛno nti ɛma nananom awekofo abusuanom ɛbɛkyɛ mmienu aweko ɛne adakɔ anaasɛ awekofo ɛne adakɔfoɔ ɔmo nyinaa yɛ nipa baako na nananom awekofo yi wɔ akraboa anaasɛ wɔn akyeneboa ɛne akroma ɛno nti ɔbɔ wɔn mmrane sɛ akroma a ɔfa ade a ɔfa ne bom nanso ɔde kyerɛ na ɛbrɛ ɔpem so ɔsɛ tutu a odi kan ne wuyɛ no mekyerɛ asantehene ɛntawantawa ba adakɔ ɛne awekofoɔ no ɛntɛm mekyerɛ kumase ɛne nsuta ɛwɔ obi a ɔbɛba abɛforo abaanwa ne sa asantehene weinam so ma nana abena pokua ɛte ne ho firi nsuta abusua nim kɔkyekyere n'ahenni ɛwɔ Ivory Coast kuro nim ɔne ne ɔfrɛ wɔn baole ahenni a ɛwɔ Ivory Coast kuro nim no na akɔdwa abakosɛm mu a wɔn asefoɔ ɛne adifa na ne babaa ne abrewa mpem na dwabenhena odi kan no ɔgye di sɛ n'asefoɔ firi asominya asanteman so na ne nana akonnwa ne abrewa mpem ɛno nti awekofoɔ piesie ne asantehene wɔn mmaa no ne nana dwabenhene wɔn mansa ne nsutahene ne nkura nananom awekofoɔ kyekyere yɛnie kumase dwaben kokofu bekwai edumakase kɛse new dwaben ɛwɔ koforidua wora ɛwɔ otimamu kwabere kenya ase obogu asankare dwansa dwaso mampɔnten bojaye dadeɛ so bankame adobi ase pampa so kenya ase ahinkuro ne boagea dadeɛ ase ɔweko ɛwɔ afigya ase atobi ase sewua nyabo atwedi edumasa ohim sreso ayebi ase ɛwɔ Kenya University afemu hɔ ne nkuro a adakɔfoɔ nso kyekyere yɛnie nsuta kontanase baula kuro a ɛwɔ Ivory Coast akɔkɔfɛ ntonso asaman ɛne adakɔgyaakye na saa aweko abusua ɔne di asante ahenni no na asante hene ɔsɛ tutu a ɔtɔ so mmienu ne din ne ɔpemsoɔ ɔne yɛ asante hene mprempren
na nananom aka musuakuo nwɔtwe baako mu a ɔyɛ akɔmhyɛfo na abakɔsɛm kyerɛ sɛ fɛdiyie ene adifudwuma de sɛ abusuakuo yi edamufua na wɔakraboa anaasɛ wɔakyeneboa ene apan anaasɛ asen na wɔkyeawa a enyisoa ne yɛ ade na awisi anaasɛ yɛ awisi sɛ musuakuo ne asene anaasɛ asene na saa nkɔmhyɛfo yi ɔmo ɔmadifo bebre a ɔmabɛgyidin wɔ ɔman Ghana mu baako ne kɔmfo kyerɛnkyi ɔne ɛhyɛ nkɔm asantema mu sɛ bedrumre bi no nkrɔfo nkɔkɔ bi bɛba abɛgye ɔman na bɔso nanso mu gyina mu ne ɔmo ko a ɔmo ntimi mu da ɛnam sɛ na asɛm no na emu odu na emu subonti no ɔmo yi ne ti mekyerɛ sɛ ɔmo kun no na abakɔsɛm kyerɛ sɛ brɛ ɔmo twa ne ti no mogya ɛbaeɛ ne na ɛte sɛ hyire mekyerɛ fitaa kɔmfo baako a na ɔno nso abe ne yie paa ɛne kɔmfo tuuda kɔmfo kɛseɛ baako nso yi ne ti ɛwɔ kumawu bɔdwe ase a na ɔfrɛ no kɔmfo kɔwuwu na saa kɔmfo abakɔsɛm kyerɛ sɛ na ɔtimi tu ɛne kɔmfo kɛseɛ kɔmfo anɔkye a ɔka ho sɛ tutu ho ɛkyekyerɛ asanteman sɛ diifo nyinaa no na ɔmo firi asene anaasɛ aseneɛ abusuanim na sɛ abusuakuo yi ɔmakyiwadeɛ no bi ne onyini ɛnwa ayɛ frɛ ne sɛ pobire akyekyedeɛ ɛne bayerɛ afaseɛ yɛnsua wɔn ho abakɔsɛm Sana nananom abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔmo nkyi firi Mali kuro bi a ɔfrɛ hɔnom Timbuktu na ɔmo akwantuo mu no ɔmo bɛkyekyere kuro bi a ɔfrɛ hɔnom Kyerepɔne a ɛwɔ Atifi mantam mu ɔmo firi hɔnom no ɔmo bɛtena Bonomanso hɔnom na ɔmo ntam ɛkyɛɛyɛ ɛno nti sɛ opie mu ɔfanteman mu a ɔfrɛ wɔn ho atwafoɔ na ɔbaa pani a na odi ase ne abusuakuo n'anim no na ɔfrɛ ne Nanaama Gyata na ɔbaa pani di wɔn anim bepie mu adanse beae bi a ɔfrɛ hɔnom Bɔnabɔn na hɔ na ɔbaa pani bɛwɔ ne ma mmienu baako ne Nana Damte ene Nana Dufie Jampontema na Nana yi ne ma ne abusua nyinaa tu firi Bɔnabɔn mu kɔtena adanse dompo ase ɛhɔ na ɔbaa pani kɔ akura mekyerɛ sɛ ɔkɔ ne nkyi anaasɛ owuye na ne ba Nana Dufie Jampontema ene di na adeɛ na saa Nana yi ɔwɔ mansia ebi ne Nana Adutwumua ene Nana Dwura Yikwa na Nana Dufie ma ene wɔ asefoɔ no bi ne kɔtena asanteman so Amakom Aduaben ene Awukugwa na ɔmo kɔtena asanteman so no ɔmo mu bi na efiri hɔnom kɔtena nkuroso a ɛbɛn Bonwere ansa na ɔmo kɔtena Agona Kyempem na Nana Dwura Yikwa na ɛwɔ kɔmfo Yamoa ene kɔmfo Anɔkye adiifo akɛseɛ mmienu a onyaa no wɔ ɔman nim na ɛbra kɔmfo Anɔkye ene ose tutu ehyia wɔ Denkyira hemfie no ɔmo bɛyɛ namfo na kɔmfo Anɔkye ɛboa ne ma ne dwane firi Denkyira ebepie mu wɔ akwamu ɛbra no wɔ penaku no na ɛbra ose tutu bɛyɛ asantehene no ɔyɛ na asanteman kɔmfo a na ɔna ɛyɛ kɔmfo pani wɔ asanteman mu ɔsaa yɛ na Agona Kyempem hene ɛno nti Agona konwa no ɛyɛ kɔmfo Anɔkye abɛnwa ɛno nti asanteman bedwa ase no ofura fufuo ɔmo ne Tepaman hene na saa diifuku abusua abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔmo wɔ tumi odi nokorɛ na ɔwɔ akokoduro nso na saa diifuku abusua ɔno ɔmo nya asɛm a ayɛ ahwɛ yie ɛsane sɛ ɔmo nsɛm na ɔmo ka no ɛbɛm sɛbi etitiri ni sɛ ɔmo bi abɔ udua etimi nya wo ntɛm na saa musuakuo sɛ wɔde wɔn ho kɔdɔm Kristosom a ayɛ na wɔtae yɛ adiifoɔ ne akɔmhyɛfoɔ ɛma asɔre no ɛno nti adiifoɔ ne akɔmhyɛfoɔ bebree a ɔwɔ Kristosom mu no ayɛ na ɔyɛ aseneɛfoɔ nkura nananom asene ɛkyekyere yɛ no yɛ wɔnkyi Agona Amakom Adɔnten Antoa Nkranza Dompaase Denyaase Atwema Techiman Mpataase Kofiase Poano Kobriso Abenase ɛwɔ Onwe Asubua Atwema Kwaamo Ekyɛn Krom ɛne nkronum bia ɛka ho sɛ woyɛ asene anaasɛ wofiri asene abusuakuo yi mu a comment hi na menhu nyame nka yɛ nyinaa yɛ ho aya no ahwɛ ho so yie